Fulani ne akuafo wo ho de abomu a yesi ba kokora de enam so ahwere ne nkwa yaba no boni so yesi atetena taade amenkwa akwasi dwamna ho na yenhwe kwasi wote bia mutese wo hin sesi e Afia meda sister brady me wo mame krobo mame kro Afram Plains yo wede na ekoso ho Afia meda se dia tie nyina ne se ahwefo be kai a America kra ni ya na yetade Afram Plains story ba se kuafo ene Fulani-fo a wo ho de boni nyina ne se Fulani-fo no de omo nantwie se omo niema na ena no payi ni nya na ntie se eye kuani ba ko etu akasa no amasa be de wahwere ne nkwa enu nti nsentrofo eye se ye ko na yakohwe no kura ye bedu ho na ye hu se eye store ba ko timamufuo no edigatum ahye store no yi mu niema nyina begu abonten atese nyasem ketwa nti yedu ho na ye se ye beyi phone na ya stase na ye twa de ye koso no yetwa kakra ye ko enimu na ye hu se omabo barrier bi wo ho atese mabuna wo kuro nimu no na bo barrier no ni nyina na se obi ye Fulani ni na se ka ni du ho a na ya hwe se Fulani ni bi wo mu a nti omo hwe ye ka ni mu hu se ye twa no na atese ho nso omo beto hye ye so a nyame nko a meka se ye ntade de omo atete ni nyina atese hwe nso de ebi akoye widiem kakra na ja ye digina hai na meka se isa brede kuafo no omo mpanimfo ba ko wa ha mene no anase ye ne be bon komo kaka no wa kyerɛkyerɛ ni a ekoso ne de nam so masa ne me nyina e de aba opani ma kwa bade Adom TV so body di hwɛ ne di ne de sɛn de ekoso no de eye enda no pai asam no de start free nra kuafo no ato mu gura mu cause na Fulani-fo na ntwe no sesei enkrofo niema nti kuafo no ade mra yankasa ade mra hye yensam ama yetu mrante ma mu ko wura mu ho na omukọ wura mu ho no de ekosi ye ne se omukọ kunkum na ntwe ni bi eni nti nipa na ntwe ni ye ne de no e ba reporto ye ma police fo no so ombe reporto ma omo no ye SWAT fo no omo wa ha ma anti robbery squad do omo no ombe reporto ma omo nti Fulani ni no e do omo chinchin akuafo no fie apapa ba ko omo no omukọ ye no omo anya no na obi a wo free na afo mu ba omo akere no obi a otu no bidie omo akere no asisi ame no ka sei omo wo sales e wo kofo ayi tiase saf ha na de omu nyina nsa no pai be 6:30 ana okuani pani ba ko frɛ me kyerɛ me sɛ yesi atututu obi koso okuani ba ko fie nti me nkonkɔhwɛ de yesi ampa me kokodo no kyerɛ sɛ de ombe ye no omo ya wie okuani no Fulani ni no ana di police fo no ɛkɔ ne fie sɛ ɔka hu bi no mkokum ne nantwie no nti nantoma ne na etwa no mu nti omo frɛ no ma na baaye obedru ye pe ana ombisa nse tuo na otu ye na hu pipes e wo hi o wura na mu akokofa pipes na aba no ana omja tuo no de egu no mu but before that no so na omanya tutu atuo no bi dada sani abe omo be huru na mo na pie free dan mo na de ekosi ye ni nyina se me hunu police ni me bisa ne se na de nti no ma ye sa ana o kire me se obi antutu em se obi antutu what do mean by obi antutu aba ne sen wawu anti omo de omo amai me ene me wura inside o me wura inside o ne che se etu aboba eda ho no nye abi before to aboba na ye abrofo police photo aboba ene na eda ho enti police ni kira me se osre me a opa me che o me ni a kire ni enko police station because nipa do so wa ha enti ampa me ne no koye but ye koye no nsama o kan nyina na nsi susu mame nti e fra akuafo no nyina ma akuafo no ba ye announcement ma akuafo no nyina ba ye nsesi ai de ye be ye ne se mame krobo ha ye ti ana Afram agya ha ye wei Fulani ni bia nsa ntwamu wa ha biem ya mpese o ye be hunu se obi kura o ka ko a ye be hunu se wo de Fulani atena ka ne mu no ka ne ye be hye no wotimi yi Fulani ni ma ye de a ene ye ko na emomu wanyina maye no ye waje so wo de betwa fa ye so a wo ko akoduru kwan no so no na o ma si bari a kwan no so ntesi ya idia me no ugina ha idie ya ka se ha no ye bo adwo ana ye kuma to ye mu a ne ye boa ana na adwi ya benante suri tata mi ye ko nyina ya de ye nam gise ya hu Fulani gise ya hu nantwie gise ya mu Fulani ani nantwie ne ye de o mu nyina afra kakra metimi aka no semunio yo nti we no ne din de sai dwamna opani bato widi no Afram Matthew
Afanyo Matthew. Afrane Matthew. Yo, ntu dia wada wo mede akire na questions ne do so se mebusa. De akire ne ehwese se security wo kronum no te sai ya kire ebinu mo ana posifo na na tutuo no na afei kase ahodo mu wada roma. Na de ama ene mo hwe mo hu ye nso na tade ne ya tete ne be se e beti bi foforo biem. Ya da se.